mesama me kwa na menchia meja otumfo suma nkwa hene bafo okuja wasu bafo wadama oba mechiawo papa menim se won ye eja nto nkwanam oma won tena se nche bafo medase ene wo futupa papa medase bi mesanso medawase me ma mo opiafo bafo udi dwumapa eja nkoso nte wa hye no ma nkwatente de mesra ma wa no bafo bekasa medase mechia nipa bia nso waje bre no hwe me abusua na me no kono ya nkono gidigidi me ntia tia mbebre me kan sama kirewo me no na edi nkomo entitie ne ye me pa cho kire ana me transe medical ka cho se me transe da ba ko pe eda me de transe kwasi adanko a ana me de transe enti okira ana me transe ewo kumase sokoban petuda me pa cho mo kumase sokoban petuda eho na meye asore enti me pa cho ebia na ofri akiri ana wo ba upese oba na obehia me udu problems ana eba medical catch us all kinds of problem fabra say yare say awo na wo pe akwantuo na wo pe ebia na ufie ahini ho ahini na ya sese nka ade nanso ne to obi efura ba ti wahimo me pa cho say no ku say una bra ni amfa ko mawu ese hini nyame ono ene ofre me pa cho me nsum nipa mesum oba de na nkasa meka no kora kire wo oba de na nkasa na ato ne nsa frɛ me enti me nsama meka no me nya bofo na frɛ me mfa bofo nya adwuma me de oba de na ya adwuma abofo nyina ya me dia tianie honhom bi wo wiase bia say ya positive say negative ni nyina ya me dia na hyane nsoma me obi say ya homone ene ya hom papa me pa cho me person bi so asem electricity how you so ofie no wires dodo say na kabom ema light etime ba without positive and negative wires you can never produce light enti we are balancing so anye abodi ani a untime nsum oba de ma na nye yie entime nua ebia na ofra chichi na wo ba opeso obeto aso no so me pa cho simo ahomache na wutie mi obetima registration obetima register said ya baya wo ba obetima anya akwanya ntem wodi ka register na so ofra chi no wantimi ama medru ntem a esan registration no ewo ho ti no kwanya enti me pa cho so register me pa cho phone kuta na meska odi for ba no phone kura nsesi enti ufra obenya number no ye 0553 011 926 0553 011 926 me pa cho ene good screen ani no a good screen asesa enti ofa ya no obekasa ama bibia e kama enti register we a me pa cho for di for WhatsApp na for picture e ka ho because ebia na wudie no ene obi de a conflict ebia na unfortunate corona ufri so ba no na nipa bi nso free the same town munyina mo bear the same name oba no bebo din no a ebia ne ye hunu ye beye ana ye de wode ne bekọ akọsese obi de enu nti na make cho se ultimate register now the picture enu din any corona ufri mo eka ho a me pa cho bebo ayen enti basa no a ubebedru a ekwa bia so ye no obedi nkomo ni a che ode ye se wo ye sika kwanche no so na wo ba me pa cho me sika kwanche me pa cho me de no natural a chance kadro medical catch say emfa ba nkwaji sikadro oduma nkuma mpesa tiani yo enkotwa nantwie enkwaji sikadro enkokuma bo mfa nkwaji sikadro eye natural enu nti na mesum sikadwa no tiani yo miwura ye friend sikadwa nyamekese me ma mensu ye friend benda nyamekese oso ni asase wura ena meka won ho asem no enti abusua de wonnim ena mbeka ho asem a kire wo na ena mewura Christopher mu kakra nya Christo asem na mebeka na mo mewura Christopher mu kakra
mepacho esumbia eye esumbia ye na fundamental basis of serving God is to first enter into a religion. You can religion ya adia bia spirituality na nkurabata ne bia ansa na bete huhumase no you need to pass through a religion. And then religion is a man-made. Religion nipa nsa no adwuma nipa na esha religion. God is not a religious God. Our creator is not a religious creator. Wo ho ma body bia enti abusua problem bia wo de ba bia me pa to me ho ma wo me se wo betimi from major 1 and now major prophet Charles Opoku Dako ma me separate me ho free me wura emu because ya conflict me mpaso obi ba frɛ no obisa sɛ odifo woni creator no ana me pa to nya me ne oba ade na mo oba ade na frɛ me ntimi di oba ade ho adanse na me yo oba ade na dwuma enti me ade ti wo yi esame ye de osoma me na dwuma ena biri beba ma ho ode be kɔ for me ntimi nya bio enti na me ya brante yi me ka jagum enti ne ya ba wusum ne ate on ye mani so me pa to me number no 0553 011 926 0553 011 926 me pa to se abetimi ahwɛ me e wo YouTube so KUMAWOOD TV e wo YouTube ana betimi akɔ Facebook e won so KUMAWOOD TV e wo Facebook me pa to kɔ a no subscribe o subscribe a na fe wa share program no ama afoforo nso anya bi ahwɛ na fe mi ankasa me page nso e wo YouTube e yes Sikadwa Nyamekasi TV Sikadwa Nyamekasi TV ana akɔ TikTok nso so a ano nso yes Sikadwa Nyamekasi official ana ba akɔ nso yes Sikadwa Nyamekasi 1 enti KUMAWOOD ya kan say Sikadwa Nyamekasi TV e wo YouTube no me pa cha okɔ ho no mo a bomodia na e subscribe channel no na share programs e wo ho no wo hwɛ wie a dia ha obi afrɛ me ye bedi ho nkomo me pa cha me ne badwemma na edi nkomo me mpa obi a ne gidi awuo me ma sofudie na meka cho say me ma sofudie enye Bible school sofudie me die ye tumi tie ne ye me madwumadie no eye tumi me kurta tumi bra meka no kura kyerɛ wo me na daw me tetumi so o me kura tumi me kura niema sister me nsuro nipa me nsuro bia me se bra na menya adwuma ma wo wo pa bra wo mpa so a me mfrɛ wo wo je tumi so wo how dia bra na me mua wo woni how a me pa cho fa wo how tena ofie na me so me fa me tumi ntena me dem aya simple as abc dia ha no ana dia hia no no waba ni aboa no na asi ne yie me pa cho me da ase yen ko message nem ma to ne din say sun and moon is the creator and you are the creator. We don't have two creators, we have one creator. Nana me de ko so na me de sane aba fam na me de awura abrabom na mo hu say ampa biribi wo baabi menua ye wo awia ene bosome no omo na bo so ni asase na hye nso say sanka awia ni ho bosome nso ni ho anka awia se ni ho tie ni ye awia ni ho na bosome ni ho nso anka awia se nyadai eni ho me pa cho awia ni ye bema bosome ni ye oba awia ye bema bosome ye oba adenti na awia ni ye bema me pa cho awia se nyina ye awia ne bosome dia what you say awia se nyina ye awia ne bosome dia asase we ye fra ha sei awia se ana meboa sister me no na edi nkomo no ti me ka ya ageme so ofie ho awia ye fra awia se me pa cho eye awia na se ento bibia no na asase so bia wo hye awia na se enti awia no na asase nyina ye ne dia awia no so ye bema enti na fra no wia se na sika ne dwetɛ nyina so ye awia ne bosome ne dia enti o kenka Haggai chapter 2 verse 8 was me na sika ne dwetɛ me dia me pa cho Bible na enim check your Bible no me hwa de was me na sika ne dwetɛ dai me dia awia ne bosome na kasai enti me mesum oba de me nsum nipa na me ka asɛm bi a kyerɛw ye wa Kristofo ebre ho a
was say yes Christo is the final arbiter me patronya no kore Jesus Christ he was a man like me if so oba wiase a we nipa te same a wo yo onipa oba wo no ti so oba wiase ampa wo ba na wo no wo bedi adanse se de media adanse ye nsom no Jesus na nka so o ka kire wo so onipa ba na amase ye nsom no na mo onu besomoe wo ti do ka e no wo ye quotation me bo a me pa so me de ba ma wo some other time me de ba ma wo and now kenka Matthew chapter 20 verse 28 a kenka wo so onipa ba na amase ye nsom no na mo onu besomoe enti wo kasa bia wo se meja and some American nyina enye me ana me hya me ho kasa na mo de me tifra agya ne nchen enti agya no ne hwan enu ti na me se me nsom oba na mo me som agya no enti de agya ne se me nka no na me ka kire wo enti abusua ye som oba de ye nsom abode tie ni o ye nsom abode na mo ye som oba de enu ti na sabio so kwa busumfi a busum bi edi dwuma bi a wodi ka pagya kosoro woko na nanum sumu traditional worshipers no a wo pagya nsa kosoro so twedi mponsa no de amasa ase ana mebua enti dwumade bia no obedi a woyi oba de afiri mu be yie enti oba de woye mienu woye oba wo sa ye bema tie ni ye eya wia ne bosome no ono ne oba de no enti obroni ka asem si awo ba bema no oba trase na so mo wo na so mo ba de friend no woye bema obroni friend no he is my son woye me ba bema woye oba so friend daughter adenti no friend bema ne son bema bia ya wia bema bia je se wia no awia na nyinsan oba tie ni ye awia na nyinsan oba enti say ye wo abema ye friend ne son na so refer to awia no me pacho eye SUN babroni adrew waye no SON wontimi ne waja enye baako emma ne nya yie tie ni ye enti bema bia ye son he is my son will refer to the son awia na ebo wiem no and was a daughter identity was a daughter or baby answer your daughter or baby your kwai and answer a pono before you can enter into this world you need to pass through the womb of a woman and son what for bamu appears as isua and to obey your kwai and not a brony friend a daughter and your door me patch open o friend say what do you call brony cast and friend say o friend the door and ameboa and to a person tell say so betime wura asase we so a e so fa epono na no na wura danum anaso wura asase so enti pono na no ene hefa e yo ba mu upie firi oba ne mu na so wura asase so enu ti no nipa bi antimi mfiri soro emeto fom ame mfre nipa enti se betime hum ni agi wotum se nipa jesu oba wo enti na obroni fro daughter enti asem bia ba wiase bia e wa ase enti me nua mame nka asem nkyerɛw ansa na betimi asom awurade no ana oba de no obisi me som nyame ena wiase nyina obi aso osom nyame enokore ba mame nka bibi nkyerɛw sɛ yene yakram si asom nyame no we are joking ye di agro keke because yenim de ye ka wosom nyame wakwan ba so nyame ba na asom no hwɛ mame nkyerɛw ansa na betimi asom nyame yie no yeso oje abode di wanyi nyame nsa no nnwuma ni a wontimi som nyame ma ne nya yie enti ene egu so dem we are joking enti na hiri baba hell mame nka asem nkyerɛw obi ti aso dem each and every day wo mpaye edura na dwo wonna wo mpaye da bia na nso yetimi bo Kristo ni dua na anya no ye bodua na se nya Kristo ni a yetimi na ne dua e wa so dem yes ye de nipa konsuo so anase ye na koma konfo ye na ko pie bosom so ansa na ya dane dua ma na yie enti ma misa se nyame na wosum na so dem won eye nyame turo do anase na ada nya nkopon wo ye Kristo ni a beware mo ani na ho me pa ma me phone number na ma wo 0553 011 926 0553 011 926 me pa egu TV na sesa fa number ni bi na frɛ wo frɛ si e be fa wo
wo frɛ na pɛ sɛ ɔyɛ registration a wo ne odifoɔ ba ne nkasa ɔbɛgye wo din ɛwɔ WhatsApp wo details no picture sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo ba yɛbɛhu wɔ nanso watumi aba bɛyɛ amammerɛ no bi ebi a na sika akwankyerɛ nti na wo ba wo frɛ sɛ mepatwɔn bɛyɛ sika akwankyerɛ ho asɛm te sɛn meyare spiritual marriage mepɛ kuru mepɛ yere mede yareɛ na ɛba manya stroke mani afira mabɔ dam wenti na meba problem be all kinds of diseases yɛyɛ ho adwuma bra ne yɛnsa ne wo na ɔde ma nkoma mmoa wo ma menka asɛm wɔ nkyerɛ wo so akɔ baabi ne obi prevent wo sɛ ɛnkɔ wɔboa ɛnyɛ papa ɛmfiri nyame saa nipa no hwɛ ne yie wo ne obi te wo ne obi nam na wo make move sɛ mekɔpɛ honhom bi de me tiri akɔhyɛ aseɛ na ɔprevent wo sɛ ɛnkɔ a saa nipa no hwɛ ne yie ebi a na biribi wɔ ne mu wɔnim sɛ ɔkɔ ate wɔbɛte mepatɔ mema sɔ dɛm wo ba na okuta bɛyie wo bɛkyɛrɛngye yɛde ayɛ wo tie ne yie wode bɛyie ba wo brɛ wo ho asedi a asɛm bi yɛ ne fie na ma woba sɛ ɔbɛkyɛrɛngye di a mɛmo ahu deɛ wɔ mu mepatɔ ma sɔ dɛm dane dua ɛna ma mehu yɛ hu no yɛbɔ dua sɛ deɛ yi deɛ okuta owuo ne nkwasafoa ne di mu na menam brɛ na mena ne dua obi hɔ no ɔba yɛabɔ ne dua ba wɔnim records no bebree wɔ hɔ mepatɔ wokɔ me TikTok hɔ a wobɛkɔ akɔto adanseɛ bebree sikadwa nyamekɛse official ɛwɔ TikTok anaasɛ sikadwa nyamekɛse 1 ɛwɔ TikTok anaasɛ YouTube wokɔ sikadwa nyamekɛse TV a mepatɔ adanseɛ bebree gu hɔ medane dua o yɛabɔ dua sɛ deɛ wonya bɛpiem wonkɔ nya mfiri wo nsa bra na mena ne dua ne ma wo yɛmfa nsuo yɛmfa kosua mentwa akokɔ mentwa dwan meme deɛ yɛ kasama ne nyɛ wɔtumi ti na meka kyerɛ sɛ meme damufu a meyɛ soronko mensum nipa mensum abɔdeɛ na mmɔ mesum ɔbɔ adeɛ enti bra na memoa wo na agya ɛne mo nyam nsran nanso kɔ na kɔdi adanseɛ nyankwa na tena se hwɛ ɔyere ɛne ɔma mepa kyɛ mɛdu atam wobɛba bra wo ma nso agyae agya wo hu mmɔbɔ na ɔmoa wo mepa kyɛ tie me yɛnkɔ asɛm no so mese ansa na betimi asom oduma nkuma ma na ye yie anasa obegye awurade ade no asom ne yie no je so ɔte abode ase mepacho obo ade wote na abode nyina mu ade bi o wiase biara de etimi nyini na ehome anasa de etimi nyini bia obo ade tumi etim enti obo ade ne tumi etinsuom wokenka Genesis chapter 1 verse 2 bi no a wose na esum no abutu ebunu nani na onyankopɔn honhom butu nsuo no so mepato anka ne saa eni Bible nom na esum ne yadai ebutu ebunu no ani na onyankopɔn to me butu ensuo no so enti mpacho meka kire o se ensuo bi yeda ho bia eyo obo ade nsa no adwuma enti me nua for respect emma nature hwe oduma nkoma ho anyo obro me nua ma menka bi nkire o se onipa ni ho a ensuo odane baabi ensuo wo hia una ohia ensuo hia nipa o enipa na hia ensuo enframa hia nipa enipa na hia enframa what the rate on say eja wo hia nipa enipa na hia ja asase hia nipa enipa na hia asase me pacho we live in the midst of 4 elements eya asase ensuo enframa ni ja niema nan ana oduma kuma de chichi wiase enti se wanye saa niema we ya ni a se sa wontimi nsum nyame ema ne nya yie to nyame wote na bode nyina mu yase nipadua na efe yadu nipadua toto de ho yadu nipa toto de ho edua enti dua na esi ho no mepacho ono nyina ya baako wo yare a yase dua na bra ena haban fa yadai fa sa yare ana meboa enu bebrebe a wonu me pacho enfri duam eye dua ne haban wo yare dia no apate haban na dia ye ho yie wo hoto wa wo sori a wo se enu ye bosom tie ne ye wo ti aso dem wo sofo akire wo cheche owie no se ansa na beso nyame ne gise ye bo osu ye fa nkosu bonten mu ye de akogire nso fifi ne akasa ne de onu nso ne ye bo osu ye wie so ho ate wo wie a sansuo na adu konum wo wia wo se eye bosom na tinsuo num wo sori anopa
ɛyɛ nsuo first and first nsuo na ade huru wanim na ade bia huru wanum kankan no na ade nsuo adware ade nsuo asu nneɛma no anum nsuo de akɔyam wo wia wa sa pu nsuo sa ba bonte wo dwu nsuo efifire sa atew wo wia no asa kasa tie nsuo se nsuo yɛ bosom sesa wonim de awoka wo enti na mpa ba yɛ chiwade no tie ne ye me kan sam pa de akyerɛw me pa cho se wo mu anya asthma no ho asthmatic patients no so obi anya asthma akɔ ne nkyɛn na kɔ bisa no experience a wo fam sanframa so ni mfaso a ɛda ba yare asthma anada ba obɛhɔto mframa ya do be hospital ya de oxygen be si so no sa da na be se sanframa so mfaso me ne ameka no kura kyerɛw wontimi nsum oba de bra wonyi abode nie biribi a wowiase bi a enyini bi a onyankopɔ anaso oba de ne honhom atim because oba de wa kyɛ ne honhom ma abode nyina enti at the moment ya be single out to say we free nyame na sa wontimi nsum oba de ma ne nyɛ wontimi nso awurade ani adeɛ bi onyankopɔ ba bi akenka Genesis chapter 1 verse 31 Genesis 1:31 wɔ sɛ adeɛ bi a ɔba adeɛ bɔ bi a ɛyɛ na yɛ paa me pa cho adeɛ ba adeɛ na bonsam ba wia so ɔbɛbɔ aka de ɔba adeɛ bɔ yɛ ho bonsam ɔbɔ bibi pai ensu ada bonsam na bɔ yɛ bonsam na bɔ mframa bonsam na bɔ ja bonsam na bɔ asase abusua meka no kora kyerɛw mese na mo yɛhwɛ ɔdoma nkoma kyira kwae yɛnsum nipa o Kristo so wa mase yɛnsum no na mo no ba bɛsom no ɔbɛyɛ akoa ade enti no wafa Jesus wake up I'm telling you minia come back ma yɛnkɔ tete atempa no yɛnkɔ gyina hɔ yɛnkɔ bisa baabi akɔmpa ne da ne anya home yɛmfa so bi ne anya home me yɛkra minia meka we yawo so mfa abusua hwehwɛ awurade akyi akwae o sakyere wɔdwen brana ba so oba de mensum nipa meso oba de enti me oba ma so da mu a sikadwa nyame kase din ne de asore ye body na homoni dwane de oso nsuro nyame menu ya se problem bi na wo da mu a brane amu awo yare bia this all kinds of disease bra awo na wo pa brane amu awo problem ba na wo dam woni abeti abrochi onya adwuma nya wato kwai wokopa bibia ba fie wakokonya yare da ho brame antonchia me de anchia to na me ye ho adwuma me no betonchia na me no tonchia wi a wodi ade beto so se wodi fo wan na me de to so ansa na no betonchia no ko lawyer nchen ko kache lawyer se wo ko skadwa nya me kase enase woni skadwa ko akotonchia won chia to nie problem wani na ade kro enti me ne ko akotonchia me ma ne boso me wotime ya mamia ade na mde ato so onfa wantimi anya me komba bi menini ni asem wo banchi ato a menu ni sikaje menyo tako menyo sempo a boso me so na de ode ba na ye yi ama wo a waja pade mpa cho mafa what in America cho na say exchange is not robbery exchange is not robbery what de nie fama me na me so me fa de me wo e ma wo me pa cho ma dada wa na me sisiu nti brane amu awo aja da woro ma me jamena so me se me kuta tumi me kura tumi na me de adwuma entu pa bra na agya mfa me so mu a wo mpen so atena se me nua me da se ma men kama asem no ene agua so dem etimi kasa ade bi wa enye ma men ka bibi nti o se wodoma nkoma wote summu wasan so te ehan mu tiane yo wodoma nkoma wote summu wasan so te ehan mu bible na kuta won kai sanka wo kan ka ba wudi anka me kan ka ba ti ase me say without sun and moon there's no world sa wiane bosome eni ho a ewiase ni ho me pa cho ewiane bosome wo mo do mo ewiane bosome ya dodo osai ewia de ne ho ewia ya ba ko bosome so ya ba ko pe ana meboa ensuruma ya bebre ya ka sa ensuruma asekire nyina ne se osoro ma ensuruma na asekire wo twim aya osoro emma osoro ma was say as above so below so study spirituality on was say there was no one ewo form enti e form has say epoda ha ewiam so eponso yedai eda ho wo bi ofo alu prebi abon say crown na won nyina me pa to ye eyes crown na hu ne eyes o alu pre no wonya start na so awura mu nkum mu a me pa to ensuo no awuram na so awuram kokoduru soro a na ensuo na ba beda form
Munu wiam say e ho so da hote say de hote ka mu asase so. Me pa cho soro nyina pepa ne amra ho. Wonya mfo alupra me entire me ka cho say. Se wan mfo alupra ntu kwaya. Na te Ghana na so the Bible na ye adwuma me pa cho say heaven bi ho a. Heaven unko bi. Because on teni amase. Enti heaven bi ho unko bi. Me nu ya teni amase. Enti ansuma ne ye osoro ma. Me pa cho so kofie bia mu a. Papa ne maame. Eye ba ma no oba na ware. No ma ba ba won kwada bebre. Etu be ko. No papa ne maame no mu je oyem ye nu pe o. Nanso yesi se ba ma nya ware oba bie wa. Ana ba ma nya ware oba. Wo mu na so nya mienu. Na mo ba esai. Wo ba ba akopɛ. What you say? Ba ma na yire. Eti o Mr and Mrs. Nya sa na wo fie. Mr and Mrs. Ti Mr and Mrs. asubasi. Na mo mu ma ne doso. Etu hwe awia ne bosome no a awia de ne ho bosome de ne ho na so mo ye ba akopɛ ade tu no mo ye ba akopɛ me pa cho edu fu mu na bosome ne be kwa wie ya awia ne be wura bosome ne mu eti bosome ne afita ma men ka asɛm nti o sɛ bosome no ɔno ani asase no bosome ɔno ani asase no bosome so ye oba me pa cho edu anadwo a ya padwo na hwe wiem oba sa bosome no so opia wo ye fa wopi oye fa we half na hwemu a asa maame bi asam ne nan ena akoda da ne naso wo cho se wono ne oba time na wo wo tie ne ye enu ti na me so oba me nche na so unya ba me pa cho minima haban a ye de ya wodro samete aba mawo ade mo wodro na so antimi anwo wo nwo da wo asase we so na so me mfa ba nya adwuma ebia na nu kunu munya ba ukunu low sperm count me patch of anebra o low sperm count wa me kasagu no so keke mo free manimu a mo nkonko hyiam na ya hwade me ma bosom mienu bosom miensa wo de madanse bebre me eba na wo pa me nu entrase mo obi nyu sika ni bra na jamfa me so muaw me nu e simple as ABC for me number no 0453 011 926 ochire na metrase ochire ekosia da me sha soro se 8 o'clock anopa ne ma po 10 etutumrika na bra na jamfa me so muaw tie ne o tumrika na bra na jamfa me so muaw menua sadu fu mu no a me pa cho mu a mo be sika kwa nkyere no me ya ne bosumi bia full moon ebra o sa awia no awura bosumi no mu ama bosumi na ya mu ano onsa bosumi ne fita awia ne ye kokko what you say ba sa bosumi na ye kwa akoto a obonsa awia na kwawura bosumi no mu sabra ne ye frɛ se awia na fa bosumi no ti sabra no ene ya awu adwuma wo pe ba bra bosumi na so awie o wo pe sika bra ebra jane na yire ahyiam me pa cho wo wiem wo hwɛ wiem a wo hunu awia ne wura bosumi ni mu a sabra ne ye sika adwuma bra na menyama wo minia wo tira se kasa me twan a just say wo be sika kwa nkyɛn bia just say next month full moon dru ho a ana me sika adwuma se full moon ni dru ho a wo ba me sika adwuma ne bia yedai ana sika kwa nkyɛn me bia ma wo so tira se me full moon ni twamu a me pa cho just say the next month apart from sika kwa nkyɛn me de ka cho say wo be sika kwa nkyɛn me pa cho se wo nya adwuma a emma se wo nya adwuma emma me ya de ne ma nso a me pa cho betimi de asu dem wo betimi de asu fie wo betimi de asu wadwumam office ena wo betimi de akwa akosi ho me pa cho me se eye natural eye habayo ade na me kire wo no de asiso nyira ya haban enti esi ho a eye haban biribi anim edu no pa betimi de nsu ayedai aguso anya moja sam me fo ye nya dwuma anya moja wo betimi de nsu aguso wo pa so obeja ne saa wo di ane se duro no pa wo ya de nanim adekudi anti a me ye saa de wei ne nyira ne se me pesika me pese oduma nkoma boa me na me nya sika enu ti na me ye saa de wei si ho eya simple wo to ade obi wa central market e ka tware ho ahia me nu ya tumrika na bra ne amuaw na nya sika fatu ya wo ka me de watam ana sister
problem ba na wo bra na agya fa me so mu awo menu ya so pese osum nyame yi a we ya Kristo na so osum nyame yi a ma me fa quotation we ma wo kenkai 1 Kings chapter 8 verse 12 waso onyankopon bo so ni asase no de awia kase ase wiem na so so obetene sumu akosi da onyankopon ti sumu 1 Kings 8:12 waso onyankopon so obetene sumu akosi da esumu ha ansa na haibo wo yi han ne firi sumu ni mu kenka 1 Timothy chapter 6 verse 16 waso onyankopon ti han a woni pamfa na ne hunu yem woni patime nyini na ni ehunu sa han no na onyankopon so woye abodi a wonyi ni ho de oni pa bia ntime fa na ne hu no menua enti nyame na wo so na so dem no me pato nya nipa na wo no wo ba de ni pa ntime hu no ma ne nya yie ye hu no ba de ma ne nya yie enti de wo so ma wo fa no wake up no wo ha wo kwa menua bra o kira me trase e wo kuma se soko ba petuda me pato me sha so ya se 8 o'clock na ma pon 10 I just 2 hours pe kasa tenten to ponko nya fa na mba ntoto a me pacho fra me a ka de ode ba ka de opesa me nyama wo enye chinyegye wo fra me a de ma kire ono na de abra me ma kire ne ma bi so nya bi atumrika na brantam kokuma se railways wo ko ade na me che obenya bi ato na de aba na ne ma ka ono ma kire wo na de akoya adwuma aya simple as ABC me pacho me de me bra no ana me bra no so me de me time no me dwuma de me de ba wiye oduma kuma ya adum wa adwuada etu memre that senna ye be say de ahyiamu follow me na mema divine teachings me no be din komo me number ni 0453 011 926 0453 011 926 branas ka ganya me kase ne ba na nya me kase mfa me so muaw me din ene major prophet Charles Opokuda ko obeti from major 1 bibia betwa simple major din na me save no said ye be ya unconfrete no obi a me kase me no obo ade me pa cho obo ade na asoma me na mesum no enti ajanshiraw me che obi bia waje bre no hwe me ba fo so man kwa here otumfo so man kwa here ba ko pe ba fo aja me chiawo I salute you sir ba fo me chiawo me da se eno mpa ibo eno afutuo papa asomdwe nkan nipa bi ohwe me bia so me chia no me chia me ba pani na jai ba bi obi a me chiawo me chia me yire me sis Rebecca lady bags lady me chia wate ena weekend eja nshirawo eja nte wasim no nto nkwanem eja muawo wa ma fa pempapa na gina so eja nshirawo nche ma nyina won to nkwanem wotimi atena se aso aguma no I love you me do me chia me manyina me ba otwa to me last born na akueska na me chia wo akua me chia I love you what akua I love you eja do mama nso so do me pa cho me ba fie okira me yenhia ntem obu akira tumirika na brantem o penso obetima registration wo phone no so we registration na do din afa WhatsApp eno picture eno ba bia wo frefre na wo de aka ho se de ba ya wanti bia meduru ntamu a wo ba betimi ahwe wo na bibia ya kama wonya register dia ebra bia baba bia ba hwe me patcho at the time so na ya adwuma enti emfa bibi ma na ntira wo fie nka se ma register enti me twen edu anadwo a me kom me patcho me wo time a me de be pon enti time no so na se wo ama me patcho me de be sha next week enti brantam kwasi adanko ne